Akoma wafa ni kwa nyo mwaje. Bwana mimi na meke. Daddy who say wafa no kwa. Onyima wo kutani nyam wo doctor nyam na ham ko jama wo kan ko bi nyam na mission doctor. Enkwa ni nyina. Ki be ma ba ha usuru. Kutani. Na bi ni ko hwew, mi ko tin ne ka. Ami wo ko nyima na meka. E mera. Ja go ben tim ma ha be ko fa kora. Na afia nso pe no. School kwa wo si wo to. Say afia nso pe no ana. Ba che open o ba ye na wade. Be mpeni kwa. Mpenya kokko. Afia. So aso ni be pesika o sin kan ko. Yo ba ya ma. O de ni pesika. O papa bi go pesika. Ndi na na ya we wiye afia. Se ye ni mu no o ma ha. Oti mighty wasempa. Tiche mu duntia na. Oti bisa na hwe. Bisa obi anya den. Onye ma. Odo na de oma. Afia ma me woni beje ho se afia ne dani be ya adwuma. Timi bisa me se na manya ni papa bia mfa misika nhye ni mu. Sabio obi a wabodam na mi sika be hye ni mu. Afia be free tachiman na before be free tachiman ne so no. On say oye single mother bitankwala mienu. En obi nhwe obi ba. Se fie ni ha ne ma ne hwan ne be hwe wo. Ene se fie ma no so be memba. Se me hwe fie de se me hwe ne maka ho. Ti bibia to yi a e bia mu superstar no. Oba be di nkran. Wo boa woni di afia ho wo pen. Abusia enenso so Adepa TV atena se na yese baby ya kyekyere aboa no ya na ye hwa na yesan so esane no nti Adepa TV de wonim ye yetu mre nso so a ye kyeresie Adepa TV ye ne Efya Likki Soap na hyase wo hwe ye interviews bebra ye ene edikan ya de no hyase ye ya san babiem a ya tena se ene obi be kasa sweetela ye night shoot an edru mre bia ya na wo se we night shoot esan say yesum ya hwefo na ye tete ne mframa mu nsem bebre se Efya enya new manager nokra bi e wa asem nu no ene aha ye de besom e wa Adepa TV enti jebre na ene me ento ankomo twetwe ne so boss me mo akwa baba Adepa TV so Yeah, yeah, baba. Eni mamu te say Kristo adom ni mamboko. Me pa try for say Efemi Dani. Dani. Yeah, Dani 1. Okay, Dani 1. Yeah. Me ba cho we ye hwan ya. Okay, ya kase Dani 1 if you are na bae. Okay. Yeah. Efya nti na menam. Okay. Yeah. So me ba be boa se ne be ya Efya so brand no ene se ne yenyina yenim se na Efya tie no. Yeso so ye ba be to aso. Okay. Send be ya ene ma so betimi asesa. Yeah, ti hu me ha eno a ntia. Abusia na se Dani 1 na ordina no disem ato eja se oba be boa ama Efya ne brand no wasan so aba be hyemu kena kama pa na ene ma akoye na uhu se dom neti ha ye Efya busua ene kan ye ho aye ne omo etia nti hu Efya nkasa na busua fo nso so ena eka ho ena afi nso brother Dani 1 enso ewa ha nti yenjuje nkomo nwie ne wa huni pa oye medase me pa cho yanya ne nti yese Efya anya new manager no krebi wo musa. Okay, dedi ka mechia atiefo nyina mechia Adepa TV. Ayampa Efya anya new manager. Nti na yese team ne ba all the way from Accra to Techiman. Na ye ne abusua no ebetan ase ene abusua ne din komo efa Efya ho. Yeah, nti no otiti ne mframa mu a sanity. Okay. All right. What free Accra but Techiman de na se woni abre se obeboa Efya. Yeah. Yeah. E dia na wo hu ne wo Efya ho nti a wo hu ne se ono na yi obi a obetimi manage na wodi na chi bia ba. Okay, Kasa Beno. I think this is second time may ye be some question we. Okay. Obia ne se na uhu obi fa. Sure. Se ebia oni menam uhu me so mfa so. Ba obi so gina chire a se na ebia meme ne wonam a uhu me so fa so no. Obi so hu se nipa asuma si bibi woni mu a se me so me de me ho kobata sa nipa na enema betima asesa. Ti nema me hu Efya mu de me nua ba enema bebre
but ne nyinaa ne sɛ ɛyɛ sɛ yɛpin ho na deɛ wɔ mu no yɛsoso yɛhu ne deɛ ɛma me ba nti a me free Accra baeɛ no ɛnɛma me hu afie ɛnɛma bebree sɛ ne yɛka no abusua no agya na ma me mintimi nka ne bebree nti no nɛma me hu animu ne deɛ nɛma bebree yeah. Efya oho ye acha mo ye bebree oho ye fe pa adas unim brother ni pacha me nim no pa oya odey manager okay for now your manager one na nante kakra me na nante kama pa okay o sha wani je said de one etie no oye good pa mpene ho ase ompene ho ase no nko na eye good na e de na ma wani je ne ho pa se ma ma ne je ne ho se o kasa na kasa mu da ho okay nipa na kasa mu da ho na me pena asem okay nti o kasa na kasa o ne me pe bia so me kan ya no wato ama mo yi ano okay wow obi wa ka chen se ade we ye ofe to ma me obe petro se wo ha adwen no do o wa ho blase nipa bi se na nyame ehwehwe besoro ahini na say having gate ni ya biama than the one dada to on the ohia ayi bia no one is straight ya da sisi Efya me pa cho manager ma member also me pa cho o ba no unya ne ntie se Efya na owo obi ntema na onani yeju okay meteria course na esimi tu anamo because nipa bia wabusua odam na person hu bibi fa obi hu a ajo ben say nipa no oben nipa na obetima hu nipa na nkasa ne personality a woye nti timu ni ye say ye na Efya benante no na enye only phones nkombo okay be America try ni mema me ebedi me nchen kakra wakra okay yeah getting to 1 week in here okay yeah one ne lady back let's na me mo buy nti no omo buy no se ne na yetiti se na Efya one ne manager issues odidi manager tem o yesay o kasa say beat me crack eba me diemu Efya mu ade na Efya nye nipa say like wo ha wo ho ne ho sebe sense bebre but ni nyina mu no sana me kan obia ne de hu obi mu so person obi enante a utie de nkofo kan wa akire a ne ma bi wa untimi nye tina esi mitu anamo na me ba abusua ne ho na abusua ne so ma me ya wo say omo fa Efya ma obi a oh okay yes papa wa ha ma me wa ha okay. Si akwa ne so wa sorry okay se ka me ba no mo che me so Dani Dani Efya wo bi nsem na contract bi wo ho na a friend is saying yen cancel na and I will just stay back I me buy na busua nua ba ma me papa se wa me na mo se bla obi a meje Efya free ensem ti se wona wa yi wuti se o pese wona Efya na nti dey find out all right na say abusua na mo wanya ne nti ese yemfa ne ma obi a me ba do so wa ha me pese so be back aka na mabusa na nsem kakra bi na ya so ayo ko mo kitchen Efya so na abeka ye ho so mo akwa baba de peti me ba no you mami me pa to ye nya ne nti ese Efya free nana ya wonsem manager ma ya tia so no ankasa ba mpanimfo na so no muka aka mo mfa Efya ma obi a
nti na ono ne ye adwuma no kwan ben so na ono ne ye adwuma me dey make na ka go bia because o mama ya hu obia ma ya na so me kan so fan kire okay nti dey make na kan say nle we ya ba ho na yenimu no yenimu obia bi nti na ya we wiya afia say yenimu no o ma ha yenimu no me ba so na obi wiya oba wakoye so ade na mo na mutu ye de fa hu se nanti ana na ya oni akwala yi na mo no se china bi ni tiko pae ni be bia ade na hwan ho na mo ko mutu ni tu ana mo busa na nsem bi me no last sister bi de moto ba ha se ono na oni afia eye we ni social media nti ye de nema bi aba o yo so afia de ama nti oba na mesumi ni be hu afia wa ha ana mo so mo kofa nema na ama oba kan ba wa ma bi ma hu nema bia nti de metuma ka se me ni mo bia nse dani kwana yo bia wa ba no oyale ena me fa so na ya ni ni ana mo no obwa ni fa se bi mu me ni mo she o ka se mi ni adanse bia mi ntumi ni hwe ba ma no se bia afia na ena ebetumi akana so me da se ma me san call manager hono de ekode ye manako na emu de eba na ye bon content ekwohwe ma me call manager eniema ben na wodi agu akwan mu de ama afia saa mere ya wabe ka ne brand ni de na wodi agu akwan mu de ma ne san se de so e kire se wo mo de ne ye video nyina ne mfa so obi an da ama so se nipa ne ba ye na obe kire de owo de ma no wona ni ma I think senka we man ti niema ben e na dani one e wo de ma Efya Likki Soap saa mere ya wo no e na e manage ni okay me ne wa me das before me hu afia kwa ansa na me tu ana afia di kan e ma me ya we se bla me ni ba bi da eno de na omo ma me nchen kra wa kra no na ade bia da bia me frɛ mu bia no eno na asem afia e boso frɛ na bra me ni ba bi da o do na me so ma share interviews ankofo ba ha ene ne be ye na me yes no okay die me so metimi e dia a support Efya ne say baby odi ni tibeto e ya de da makoma so ba me ya metu anamo ba kechiman no e behwe baby a Efya edi ni tito baby Efya one ne mada ini aba dey am be bedru fi ha sen particular no rehoye me bisa me ho say nti ye emre bebre ya Efya abe westi no TikTok any social media e dey fa so no nya free sana me ya me bisa me ho because say uno bi ye juma do TikTok ajuma no sika en shada nim sika ndi o de men kan say sika nim ana enye say Efya or act movie or tonum ana beka say oko shows into your money sika but at least Efya wado for ba for Efya sem me ba ta chima ya mbe hu se na omotu isi Efya no eye me ya o hwe ne interview nipa na abodom pem wa ha me kwa me ba kwa shock me se me hu se Efya mo ni nya na ti ha so but it drew se Efya ba no hwe nipa odi na chi a the same thing oba me nche wa kra esia eno kware na e more than ha what you say enti mi say me say akra na mo ni ye adwuma no se na obi sa me say akonya ben na mo de agu because me hu ni say there you see fa pie ye no enke bia ya meto no situation we mu but ye be ye famu de ye be ye famu de
na yes so no and they are supporting what you say but send na me dey kan ni dabre mu any di kan here nti me kakra me meti ma kan say ya be ya famu die e dey support Efya nti Ghana for so send na mo dono no mo pe na asem e bia me ka say e ka Efya nko a Efya nko ni problem but me ba condition ni mu no enye Efya nko a and adwuma we a ohu ni say ohu ni sa no adwuma say sana o kanu wanya wodo enti ase ubejai na me bisa say adwuma wa fa ato won ti ubetimi die o kan wani pa for ena bisa me sa asem we onya no ni sa asem we my own mom ebisa me first day I catch us in person in Efya adwuma bisa me ene other medias biblia bisa me adwuma na Efya ho adwuma ye den good Wow. me na Efya na nti nche bebre ba kakra me meet maka ne se ne ho adwuma ye den but onya botre na atena se betimi na nante because me waka che me planes was bla me masa me ye din o waka che me plane No prepa. was bla me ha o ubetimi o ka cho so be ha o waka che me ubetumi na me se metimi ubetumi ena me so no me wura mu no me starting na nante kakra yi no de me fa mu no o ze na form nti de meti maka ne say insurance bia odwe Efya ho omom de ne start ye omom be so ni mu obi na yi obi free ba bi mu obi abehu obi what you say insurance bia me person be obi adin wa hasen but obi a oso Efya mu e de ne call ba bi obi oyi ni phone di twa Efya e ma na Efya be nu pepe so say nyame hia no because Efya na kasa ote ho ono ase enye ena ono se na form ono a onim ene nyame na America ono aka che me deda but se ready ba mu a be yi se erade ba mu na ebe ye dia ma me musa se de wo ka se woni ne nanti kakra bi ne ho asem edin no e bia na obi hwa obeka se ne che se ne former manager nsema na o ka ne ye no kra na okay that question we now any on kwa na obisa me I am in here no adentia because nipa in the past in the past I told you me a quite of fast she and the former manager no I don't have any idea and I mean the manager no so any me ba kromo ha saying no wa be hwehwe me several times the former manager no Efya friend brand na yeah but me ni problem bia na oni me mesu me nim no what you say ntina na me di kan say nhyiranka obia oso Efya mu nhyiranka obia oso Efya mu the former manager me nim no nyame nhyira no the here ne say enyina de mpaibo ebeta adwuma na chi what you say because there be ameka say ebia ebetimi anam Efya so baby a me see he mekọ no me ni idea ebetimi anam me so baby Efya bekọ no so ni idea nti sa na brabo ne tie what you say obi bua obi no obi abua obi because Efya ni ho amini ho besumi ni ho Efya ni ho nti sa na tie any na long live Adepa TV san say interviews upon interviews enya asem geto e to da obekọ na Efya eso ne Likki Soap na ma je so tena ase twen no me ne bend enya asem geto ya brepa nti na mani be hia de ana
Switzerland ne ben so ne Adepa TV nso yeso ya je de free manager nkrofo bebre na afa afia ene na ye videos ye share na ne de camera si ne so ne na ye video ne de akoto internet social media de bia na ye te complaints bebre efa sa de no ho sesi ya wa ba be fa afia wo de nkrata sem bi gu akwan mu se de be ya obi de camera ko si ne so a wo betumi e de nipa na famra kwan so ana. Okay, me about me that was a question on the mommy. Me buy no, and penny for my mate, I say, a fear or a dish here, whom has saying. Ah, ne papa, it's me deep, henny, a dear whom has saying. And you know, any pebby musino, you for moon near grow. There be a mecassa sabio, who's about down for Namoa. And now I dress with a baba or bono. But if you're the abako bona, nipa no abodamo by the chimodam. Ghana was saying, Mry was so they car about down for it to me chew, yet chew and cassa. Sir, if you are number 4, Krumu has saying, a honey a fiat, a honey fear BGD. But Nina Muno, Ayana. Me who say ni yim no more but eya na ebroso enti se na fie free ne afia ne papa nua ye hini okuru mu hasen o chenya me ya domo an penifo si ye nhia no e wa himfie na ye nyina so ne saade no etu ntwa because there be ameka say ene Oshe nkwala yi a omone nam YouTube, TikTok. Aketemo. What I say small pimo. Yon kwala bebre ho. Untimi nkofa kwala ne keke so ne ye interview. Anaso untimi nkofa kwala ne keke se onam ho no atwen. No, enye possible. Ni manager ho otimi siw. What I say techi my mind. Efya namfofo Efya followers some person a brand Efya yi a se sa na ema no esote omuntwa so what you say because nipa no mo boa no but say e kra no na opia ankofa abo etwi abehwe no enye so nam ha na we ya frɛ no na we ya frɛ no views inti any followers inti ene bi mu pɛ e wɔ ne ho but enya kodu ohina animu a de Efya papa ebeka se oman bi awura pro bi awura inti de na beka no I think say media for wa ha ene FM station wa ha ne de obi abeti bi ese sa na ema no fi ne kro ye hu sa abusua ne so mo no wasem okay say Efya na mo ho no on den ne ho sesei so bi nsa owura because Lorraine na mo ntimi nkofa Lorraine so ne twa movie so me advert ma no omu nyina mo start from baby and be do pepper so but beginning no the way anema antimi an kwasa na yese ko no e na amasa na ma we nyina yes but say ka beginning fit ase no say brand ni mu ye din a I don't think say katechi my mind kamanya superstar kase o manya superstar kase de obi sami ade oho no na say abusua na nkasa kra de niema egu akwan mu a wo hye Efya na wo kotwe phone na de koye ne video ye tumi esiu emene dani fata me say me busa question okay o say me busa ma wo mo a wo mo ehwe ya se fidie chi aboa ya na ne sun ko na eja na e bia na wo bagi Efya beginning ye nti san say ye de ye ho bebre ye ne ho nipa bebre na ye interview ye ka de twen de wakan a ya tensu ye hu hwe e bia na wo bagi ne sesi nti na wo kan nsem ya e de na ma wo da soronko e wo wo ma wo mu di kan ne Efya
ɛyɛ adwuma no emu on sɛ me bɛn Efya no on sɛ the be a meka say nipa yɛ mo ahoro bebree obetumi obi afiri afuru baako atesono na adwen obi sam say ɛdeɛ na ɛma me yɛ stronko a Efya ɛda makoma so ɔdo obi akoma so Efya ɛwadofo bebree nkɔfo do Efya pa Efya na fofoɔ but me matrasi di a ready name bebree ho se no enye obi a ye fe na damfo ne do because Efya na mo I can say adwuma na mabefa no me ba skanda ho abusua no entam sika bi ma me say je ene obi ho oye artist otimi fa ne manager ono atimi fa manager na wa church no ne ma bi mu obi susu de obi ne be kofa no mo pagya no e different Efya na mo no nye ne nkwan na mo Efya on kwala mienu oyo oba tan oba kra nkofo kra mi ka kire mo say Efya wo obi doubt me yeah nso do na kra nim say Efya wo ma mienu ene Efya ma me se okonti dani so obodu na mi sane asemba ko na Efya ma me woni beje ho say Efya ne dani be ya adwuma open so wo de Efya she dani nsa se woni ne nya adwuma efi na ko e de ne ma open so se adwuma no manage mo pa ate adwuma de hia se ne oye no manage mo se wa ba kan Efya ho na ye ni age ana ye wese ne wo yankopon wa be so yi wa be so ni huna ni bibia to yi nyame so so adwuma ba kan mbe ya ko na wona na aka bo aya ahonam ba ko what to Efya fo se onene broi what to ne fo to no ka dem se na no ka dem se mandi je bi ba wanya mani ya fo bi de nyame anti wana me sha je ye fati timi ye fati mu se mani ya papa ko di nya mani ja fo de nyame anti ne me sha je ko da no me nje who ye fasting me yes set manager Evan I can see yeah, a bompire, SPA, I only says to 6 and now it says to 12, 12. Says to 12. Number bompires and a couple of one, Miss Caraba, scanning a day. I'm right. So make our home and never corporate meeting. Now I see me quite. Because I see me. Yes, I have much in the okay. To the bompire, the attack manager name. No much, she said, manager won't be beer. I same thing a day, Abba. No academy says, Adia, in the beer, Kosua bompire. No young woman to be a bit near Buquan. I fear bompire, a beer, yet that was said. Then young woman so a day, only near the a set. Mamudu akwantu na se sister we would have fatty o kwa sorry room my own dem me koy okay sama so fane kan o se yam fa do anya dey em fa ma anya kakra mi ne da se ya da se Efya abota na ma me ne fast na wo ye ba mfa so o se mighty wasempa chiche mudu ntiana Osi bisa neke bisa obi anya den onye ma pa odo na ede oma na wo hu obi asema ko anu tu Efya ma me da se Veronica henewa ko anu tuma ya da se unim wo de ne ye be se da aba na wo yi quotations na say what preach
ɛde akyerɛ yɛ nti sɛsɛ ade wobɛtumi akɔ sɛ so wokɔ no ho a yɛda ase phone ni susu mfe phone na dem ni madi nkomo brother ni wani mu a ready ade pa TV wasom nso anti nti wobɛtumi akɔ sɛ wate ase yɛda ase fo akigya no sɛ me baba ya ne baba ni ekito nti kyena baba yo abusua Veronica hene wa ɛyɛ Efya Likki Soap ne maame ɛna wote yɛ no phone nti ɛyɛ wani gye sɛ Efya ne Dani ɛbɛyɛ adwuma mani je ho mani je ho sɛ bi o ha wetima me kan de sɛ me de bɛyɛ adwuma so ɔde ni kɔ yɛ adwuma because ni bɛkɔ o bɛyɛ da ka kyerɛ sɛ me kɔ aba ma bɛtɔ ya ma so bi kɔ no ɔboa ɔde ni bɛdu ha a de ɔpɛ sika ɔni ma no a nipa kɔn kɔn pa hɛ Efya nsɛm a nipa ni kia mo ama ɛbɛ de o ma ɔbɔ ma ka sɛ wan ka hwee so ti wo so yi mo opa cha dansem pa chi dansem se Dani be ma Efya sika on fa sha Efya nkasa nsem no de mo obi a so de nipa onu ba ka so o yare o nsi ya so nta nipa nkwa nsi ya ko na me pa be na o mo ta ye sa o so nipa nti ya o te so ha no de moto yi be se no he da be fam se ni pese mi si kote na me di ma na bi ko store mo wo na lo oh ndo ba fa ni so de mi ka tin se me ba sin so awu ti person to ba do ma fa nkomira na me komi ba na to ba ti ama nti no pianti abo so o ba fa na o tin la ko ho mu o me kra me hu na se Efya wa tu pa mama me kra o ba nya skan so o pa nya nsia me hu ka na ko so ni ko pesika so so ni be pesika o sin kan ko ehu papa yo ba ya ma ni pesika o papa ni ko pesika o ba Efya ma ni abesa na Efya tu besa when birthday papa ya so ko di birthday o time to ni pa corona o yes mko akra ba no okay manager mami musa asem we nso so bi wote ha na so ane papa ka de omu mo obi adu ye so obi be fa no ede ne kodi kana ne esi kasem ne left right center abako di baby ni ko so ta nto la fi anko bi anu na se yesi nipa bi na ye ota kan se ye ne me ye de minua wonso so wote ha bi wanim na wate nsem anya hwe bata na yimu facha me biem se me san bisa we ubehu abusua no ene wo mote bia mu no abu wabam se waba se wo be fa Efya ne na ye adwuma minua ba me das ene yen se nipa mu ena obi anim obi baby obi yedi wo obrempon ahase yes yeah sana meka na obi anim obrempon ahase enti no me before I ma chachi man no na question obi sa me enipa bi mu me ni nipa bi mu adi nkomo eye Efya nkasa na mfofo ni bi this assembly na me pese meka but what be sa me a se meka obi timi bisa me say na manya ni papa bia mfa me sika nhye ni mu sabio obi a wabodam na me sika be hye ni mu oh nipa na o kan sa asem na che me eno na hye me kwan se no de ese me ye na ese me ye de support akwala no because adenchi na ese nipa onene nante na emwa bi afri ba bi wo krampo na obeden because who me nipa ben ameye ba utimi ka kire me say ye onkofo bebre a sabio omo ho so wonfaso ma ntima nkoboa wom na obi asabe na adwenye na yese me boa no de adwene beba wutirim
What you say? But enye nipa nhyehyɛ ne nyame nhyehyɛ enye nipa ɛna wo hɔ a wo yɛ nipa let me say this emu obiara bomfia because nipa bi a wo no wani nna na so say saa nipa we betima bɛyɛ nipa titire no bia saa nipa no me ba me ka kyerɛ ne papa ne na busuanfo say star na me hu afia mu no me hu sɛ ɔne na ɛbɛpagya busua no asɛm a me ka kyerɛ ne sister Penny no what you say enti no ɛno de me be hu yɛ no emu me abam ɛno kra ma me moral say me nkoso na me nya de me yɛ no because nhyira onyame nsam what you say ebia de me yɛ no daakye mo akatua oba bi what you say because me ne Efya ebe nante me kakra yi no me kyerɛw eniema bi a obe doubt it but ɔno ankasa bɛka no kwala kyerɛw ɛna wanche na ba Efya ne sɛ Efya yɛ nipa bi a bibie ni hɔ a bɛyɛ ma Efya a ɔnka kyerɛw bi ɛne na masua free akora no ho like bibie ni hɔ a obɛyɛ ma na ɔnka onipa bi a wonka yɛ no saa nipa no du akyire wodi ni bɔne obɛka woyɛ ne papa obɛka ɔnam hɔ saa na adwuma bie because me ba akrom ha sɛn ne se wa frɛ me nipa bɛ me nsan frɛ me de course wa kra bia no obɛka kyerɛ wo what I say dear omoba me nkyɛn wa kra de see ye bi obɛbɔ ne se wa amane obɛbɔ ne maame amane ɛno pɛ na maame de pɛ Efya asɛm because ɔwɔnka yɛ onipa oni nka yɛ ne sɛ nipa no ntimi nkɔ wanim tɛnu nti ɛna ma me koso ye de me ye da se o de Efya ebefi tachiman yana okay question we me desu abisa me Efya befi tachiman na before befi tachiman ne so no on say oye single mother bitankwala mienu eno obi nhwe obi ba se Efya ni ha ne ma ne hwan ne behwe wo ene se Efya ma no so ba me ba se me hwe Efya de se me hwe ne maka ho ti de me hia me yie ene mpaibo yeguso ochina nyame ya dom ne ye ne empanifo koshia kromu ha de ono kra ba che mo se bra fa me ko nti yegusu a team no so yeah preparation for that ti bibia to yi a ebia mo superstar no oba be di nkran nti de omu no ebinom se oboa wani gye Efya ho open nti na washada aba se wo be manage no oh Efya nice girl me ba o Efya nice I don't know me fa show me ba okay Efya nice girl sena ebia sena mo hu Efya wa ha se I think say oba akra no mo hu de course ka ka ba mo hu no kwan ebi kra yin say Efya oye minu aketwa enye epasem okay ono ka sa asem ne kire na onim do be ka kire ni bukura befu okay ono de menim se ne kunu ba akopɛ akoroga ono pɛ Efya woni akoroga de so akoma wa fa ne kwa Efya nyɛ ho de kwa nyame na mehwɛ daddy you say wa fa ne kwa onye ma wo tani nyam wo dokɔ nyam na kan bota ma wo kan ko mi nyam na mehwɛ dokɔ enkwa ni nyina ti be ma ba ha usuro wo tani
na bi ni kwa hwɛ me ko tin ne ka ami ko nyima na me ka e me la ja go ban tim ma ha be ko fa kora no na Efya nso pɛ no school kwa wo si wo to sɛ Efya nso pɛ no ana ba che wo pɛ no ba yɛ no wade be mpe ni kwa mpenya kokɔ Efya me ko fa danka be mi so wote de o papa ka wo da so ni akroga wo chirem Efya chirem akroga de me peni new manager Efya yenye obi wona wo ankasa na wo kan ni jibe ma bia so hey to ba tena sesa oba ko no obeka chem se obia ana visi ya oba ka chem se o ja sempa me ba no ko ja sempa ne ba ko ana visi yo no ko ade ke na pa bra na visi ye nka asem nti ade ke na pa obe pam na sadia yan ko nipa wo fie ho ni yehu wo abusia obeba ni pe fa kwa so nkra no ba be fa na kwa na buso fa bia hu wo ya me ko fa abusia papa me ba wo si amba bi okọ e wa ama daddy e ke san kwa no be pa bia be e ke so nye ho ade owo eso no hu twa ho ka no ni tua daddy Efya sisi ade ha be hwe nkra Efya sisi ade wo mpe ni bi enti ye nhwe na yo so ma kata ko mi anto ma mama misa last question na ye sorry ye dwumadie no so wunyi ni se de nkofo aye Efya enei wo ka se wan hu hwe obi anya hwe mani o chena bi abusuye besan kasa e de afa dani hu oh me de metuma kan se wan se nipa ye nipa wanya ban ni ye na nyina ye hwehwe so odi ni bo se so no ne Efya ye adwuma kama na bibia koso pepepa eno na ye problem bi ani ho problem bi ani ho de abusuya aha e na brebe makwan na ye nkomo na ye twetwe no ye de asie meda se nyankopon ensure se wo hwe Mr. Mankwa me wo fase wo se ni ska bane de awie ni project no eso de bia me wo fase ka ma ne wo problem enemremu na monte tap send nka no so ne de tap send ye easy fast and secured way ubetimi send sika free amanone aba Ghana bank account and as a mobile money account untia transfer fee bia sa awo be ne say chire se won ko App Store na Play Store on download the tap send app no or download ya ebebu sanso promo code o ma de pet TV shim obenya €5 £5 and answer $10 on his first transfer ene me kwa friend aka a kire tabi minyanwie esansa tap send at the good news aba tap send the gene customers wonti or the tap send wallet aba no be ne say so your customer wo UK sesia ubetimi akọ tap send app no mu wa create wallet wo so enti se rate ne kosora now the sika kogu wallet no anase mpo ubetimi atosusu nkakra enti abere sem a opeso send sika ba Ghana no anse wa send sika na ba Ghana anase uba o my Ghana mu a watimi ayusu sika e wo wallet no tie ene se ti say yusu momo Ghana ha no sa pepepe se si tap send atre na hiem kopiem wo United Arab Emirates Netherlands and Austria tap send na papa no